watch any young upon the calendar any person air fasting. Young upon a send that see free and you may be an obu and one routine that make a crabby. Young upon or send that say if free and you may. In the young upon Dano a bot no sia a pahua. A bibia obunse abonu sia pahu bia no eda woman no young upon him near what from say and nequacy. And now say, Master, yes, and nequacy say, and you may no sia pahu pa. Let's young upon him, near see them. The way you're fasting and Nakas obey the Juada. Because the other you may no see a bar only give you, there's what they acquire. The young upon Edano, if we sunset, because sunset, and you may we are toye, because we are toye, a dark or young upon him. The engine of supply, and the first one you say, and maybe be idea. Say, and you may no see a pahon, idea, and young upon him. Na yesi da from Debbie a woman Samuel. I was a Yawada, a bonus in Pahon Yangupon may fiada. If you had a bonus in Pahon Yangupon may remember. And no all Yangupon fasting, and I was all your comments in here. Now I was who said, Oba buy a board, the Nadia. And you said, and maybe a bear coming to be an Anuncia Pahon, no dear. And you know, Pahon be no dear fast, and I say, and I say, may I fast in the main 6 a.m. to 6 a.m. baby. And Barbara continue. We do be our boy fasting, be our so we are fasting Yawada. Now say, Uquada, a bonny million in Sia, a Pahona, the dear, if you could be a faster, and a fasting view, I will young upon him. Nana, you bet to us, Mafia, yes, you may be brave. Now, yes, we should be, we are so Jesus didn't abolish fasting. And by saying myself, he never abolished fasting. Already used to be we ask no one we can't commission. So they used to buy we ask we can't fasting. Him and Sakrabi and obey a woman. Emra John Shian for Kubuza and said, now I didn't know for a sea for Shian for even a Shian for Dimwada. Now what was Shian for the beer or more frayer manner? They used to catch the almost said so free we ask a choir and then a Shian for a better fasting. The one Jim was a home but at was say so only we ask a BODR a Shian for on better fasting and can make 2 chapter 9. Verse 14 to 15, everybody has some kind. Or say, and I used to understand for a bad in China cancer. I didn't know any for a sea 14 Muada. No one for the only Muada. Used to catch one say, I have broken your phone. We a bayer then on rebel who. Now, never bar obey. I have broken everyone saying, and no answer obeying Muada. And yes, I'm a fasting. To us only we are the BODR as young for no. On my fasting, the idea Peter Long used to call a normal fasting. Fasting a kind of summer. Fasting a can once an idea a camp, young upon a summer. Ultimately, any fasting in Yamasun. Now, I idea beer. Yes, by we as well, my condemns of fasting, they will become to feel the most are better than a fasting. Maybe why don't find the fasting they become. Or say, when you are you are as young for a better fasting, the bitter beer no maybe the amount of I am. Baby, and yes, I'll cry. And you say, and then you have seen you to see for the year, and the answer be fasting. So then, and be allowing you to see any dear, and then there's a fasting there, won't yet. For you to New Year's Day, was in New Year's Day, Matty for Bear Commissioner. Now, New Year's Day, he said, dear, or my free. There's never by the year, on my son and Radia Samaka, the fasting is one we can fasting. Now, I have a woman pie, pass, and then Ubusa Christian in the crowd say. Maybe a pa and I are fasting, more power, per melody fasting and crowd with him. So, Busan said, Pa, baby, pa, now we are fasting, pa, no, or Penemera, or when some of the money obey fasting the free Kisosum. Now, only the unknown, Abby Wura, Kisosum, only as say, I'm here, Duma. So, what the any air control, Yamupon, Nas Duncan Yamupon said, fasting, and a boy only paya assassin, a boy Yamasum, now among some a year through. And I saw for me crown or maybe crown your fasting. And let's be crown fasting crown or go or penny crown, say a minute power the year. Or go up by a fini pan, the beer with Christian so. On Qatar not that the Hebrew prophet or some. On Qatar not that. A dangerous papa, he pa, say Christian for. Is there one some or men neglected fasting? He and anything, but emphasize Brinois also. Now, all their commission free and some back, I know what we were in Pabon's free and some. For you say, I saw for you, you fasting.
fasting kura da be ho nkyerɛkyerɛ kura dodo no akwa ebinum kura nkyerɛkyerɛ na hu pa ndu yɛ sɔfo onta nim wada sanye yare bi na da wo so ana ebi akontu bi na da bia de da bia yɛ fura yɛ ma da bia yɛ fura yɛ ma da bia de aduane nko an yɛ dia na bonsam no o take control yɛ abra bomu the fasting no Yesu anga sɛ enesuafo enye fasting de bonsam ntime de fasting free yɛ nsam de a enche bi obɛgye mpa abonso free yɛ nsam na fa bebi ase kura bi so fo yɛ mpa yɛ bio baba de nkan ɛyɛ mpa so pa na fasting no so ho wɔ mra ne hyehyɛ yɛn nka nyango pa asɛm Matthew 6:16-18 yɛ bɛhwɛ hypocritical fasting no is unacceptable ɛnya deɛ bi a nyango pɔn ɛde to mu nya atwomyɛ akɔmkyene Matthew chapter 6:16-18 na ɔsɛ na sɛ mu di enuada a munyɛ mu ani busa sɛ nya atwomfoɔ no na onyanya wɔ anim sɛ de nipa bi hu wɔn sɛ odi enuada ɛno kora me sɛ mo sɛ wɔnyɛ wɔ akatua dada na wode yɛ wudi abuada a sɛ wotirim na wohuru wanim na nipa hu no sɛ wudi abuada na emum wagya a wɔso kokoa mu no na wagya a ohunu kokoa mu no ebetua wɔka Awurade asɛm nie Awurade sɛ nya atwomfoɔ no akɔmhyene mo de mo yɛ fasting a mo nyɛ sɛ nya atwomfoɔ no ngasa mo nyɛ nya atwomo mo nyɛ sɛ nya atwomfoɔ no nkɔfoɔ bi ho asa no wɔka ɛna wɔde yɛn bɛdo to hɔ sɛ yɛ de yɛ fasting no saa nkɔfoɔ no ma yɛ nyɛ sɛ wɔ mo na yɛbɛkɔ mnyɛ hwɛ nneɛma bebree kakra pa yie paa na wɔkyerɛ kwan a yɛde yɛmfa so nyɛ fasting yɛwɔnya atwomyɛ akɔmkyerɛ hɔ ɛne deɛ nso nyango pɔn ani nti sɛ wa na wɔse sɛ yɛyɛ fasting a ne sɛ yɛyɛ anim bo saa bebree no ɔyɛ fasting ɛmo nanim ɔyɛ nanim mɔbɔ bi ɔse ɛnyɛ ne afei obi wɔyɛ fasting a na ɔde te ntasuo ne wɔn fasting kere bi no ɔte ntasuo kere bi ɔte ntasuo sɛ ebi bɛhu sɛ ɔyɛ fasting ɛbi nso ka kyerɛ nkurɔfoɔ so let me fasting no o ka kyerɛ nkurɔfoɔ ebi wɔn nso a ɛkɔ so no ebi no nso so a wɔn kyerɛ nkwa na ebusa abɔsɛe gye sɛ ohun obi na obi na sɛ abɔsɛe gye sɛ ɔbɛsɛ nipa hu sɛ oyɛ akɔmkyene ehu pɛɛ yie paa deɛ yɛ sɛ saa nneɛma no deɛ fasting ne so fasting deɛ Nyankopɔn na ɛyɛ akyerɛ no nti wɔn sɛ obi ɛyɛ akɔmkyene a ɛnyɛ sɛ yɛ biribi ma abɔnesofo hu yɛ sɛ woyɛ fasting sɛ ɛba saa na kɔ nya atwomfoɔ fasting no nti it is not necessary for others to know that you are fasting. No, it must be directed towards God. Onyankopɔn na wɔsɛ yɛ akɔmkyene kyerɛ no ne nipa na wɔsɛ ɔyɛ fasting yɛde kyerɛ no na tete no na Farisifoɔ no ne Israelfoɔ no mu wɔ sɛnsɛnniɛ bi a wɔn yɛ fasting a ɛda adie ɛma nipa hu sɛ wɔn yɛ fasting na Yesu baeɛ no wabɛtwam ɛmu bi wɔ hɔ a Yesu baeɛ ɔbɛyɛ nsakraeɛ ɛwom ɛno na wɔsɛ yɛbɔ mmɔden ne yɛtwe adwene kɔ so Farisifoɔ no ne yɛ Israelfoɔ no wɔkɔm sɛ ɛduru na ɔmo national fasting day no a ɛyɛ atonement day no a yɛpata ma wɔ ɔmo no a so woka ɔmo mɛsena no a so woka Yoma 8 chapter 1 a Yoma 8:1 a ma ne nka wɔ kakra bɔ sɛ on the day of atonement it is forbidden to eat, drink, bath, put on any sort of oil, put on a sandal or engage in sexual relations, but a king and a bride may wash their faces. A woman who has given birth may put on her sandal. Tete no omuya bro omo national fasting day no omuya akomche no a one omu nidi na omu nom na omu nyare nso so ena nya de ebe nso omo sra enku bia omo nsra ena omo nsempa boa no so ena oba ne bema nso enna ena afi nso no ohene anasa ayefo bi yɛ na ayefo de ɔmo nko a na etimi ehuru wɔ mu anim na apart from that no bia nu a wɔsɔre a wɔsɔ ehuru wɔ anim obia nhuru n'anim ɛna afi nso no ɔba a wawo wɔ no nko na bituma hyɛ mpaboa apart from that ne de obia na sisi fam saa na de tene no ɔmo yɛ no na ɛno Yesu sɛ yɛyɛ akɔm nkyɛn a me nyɛ sɛ nya atomfoɔ no we yɛ honam adeɛ bi a wo no a na sisi fam nso ɔyɛ fasting yɛn huru yɛ anim ɛna Yesu sɛ wo de wo yɛ akɔm nkyɛn a huru w'anim so sɛ huru w'anim na obi a hu life no a sɛ da wo so da wo dwareɛ na wo sɛ wataade na wo na wo mɛbɛ na obi a hu na wagya wo so no wo ne behu wo fasting bi a de wo yɛ a nema mienu ayɛ sɛ wo yɛ mani pa hu a ɛho akatua ɛne yɛ negative reward ɛne yɛ positive reward negative reward na ko gyina sɛ wo fɛ sɛ nipa hu de ane nipa hu a ɛne ne akatua wanya no sɛ wo yɛ fasting na wo fɛ sɛ nipa hu wo ɛne nipa nso hu wo ɛne nipa hu wo no ɛne ne akatua wanya no
do not get your bio. So the woman said, me must miss him. Send me a commission. Now we are some since one was a warrior. On your country, Akatiana. You must say, oh, young man, young Coupon will say, a Radina warrior, a commission national dear, and a Coupon who they are. What I know who won, one of the Yawaka. And your Bassa, what I know, what I know, say, Young Coupon, a warrior fasting action on Nemra, and then not crying about fast and the Casafa, biblical fasting. A commission easy, fast and hard thing. And it's a great scribe became a cabay, the park, and then a boy in some Kuramano. Then so bad, one became was a boy year power when you pay Yassam, and you will not for fasting. We are fasting, no, only a fast, almost Zimbabwe, who him, and never been one or more year, but years to buy, was there be media, fasting be a more year, more morning, no one slap. You can Daniel chapter 10, verse 1 to 3. Daniel air fasting, Daniel chapter 10, 1 to 3. Amen. Daniel air fasting, was 3 weeks, no, so one Sakura and Kayesu, I bet on Gobesra. We answer, but Daniel, Simon, one tomb, because almost a Marama Kwam and Payasa. By years to buy and was more fasting. And yet, there was some who would money per who said, Moya commission, sending out from 4 years, and a massive out from 4 years. You won't fast idea. Oh, yeah, they are. Ubi are only a tifia, Yania between years, you know. Ubi are not calling anybody, I didn't know. You only pay wow. One can send a woman. The one can send a woman, the Nissa Casino. And Ubu also the one come, Ubu, Nippon, I needed it. One is a more diane. Now Nippon, one more than a day. Now I need a woman. And they said a Baya, a commission or the NSA, Emma, Nanya never be, not Panama, yes, we will program. And the dear name a bonfire simple. You move for a sea 1 year or more be beer upon feeling warm. Then I used to see a fast and when you say, what is in the soup? Nabusa was a boss a work on or 20 years in Jay. And over the nest are clear beer. You get the nest in Jay until even time no sooner. 1 man pound 1 minute to Kura. Then one. Everybody asked them and a 2 year baby pie. Now, we are fast and so. Sexual abstinence and so during fasting so in Yapa and pass and more. Say, we are common chenia. Only one who come for Enna. And I say, I want for Mona. In Yamia Samoa. The idea says, so pay pass and the equal of war. We are common chenia. Fashion what you say, yet, na we are near Sani who come for him. One kind. First Corinthians chapter 7, 5 for whom they make a brilliant trade. One say, so we have even special program because I am Pabo. Now I want for move to Mwesiwa and I say, Muhumo. Okay, Exodus chapter 19, 14 to 15 crowns. Emra Yamupo, ABC Israel for no. Now only Emra, no ama woman. Okay, I say, Mobia, I want for Momona. Woman, some who will be. And a special program bia no ye Kenya mu pon no and a dume bia esa ware for dume bia na motu nwasiwo na mo tem kakra na mo sai hie mu bio and e radio asem no nti fan si adunti wo ya commission a onu ho kani onna nhu mo ho motem ho sana ene ye biblical fasting commission edume bia o nkan Isaiah 58 3 to 9 as a only busa question say I didn't know radio bomb pie na here commission still no ankasa untie ya fast ya say mo ayema na o tire o say fast ya mo ye no ankasa no mo ye fast ya mo fa kwanye enye so obra mo ye fast no emma fast no entuma de ma mo so mo akomsin biri mo ne ma mo ye no enso mani now na ade ma akon ehia pa na se abre bia wo hwe Nyankopɔn ni mu bia na se obomode ansa obeye kronkron o Kristo ni di abre bia se oye kronkron enkanka ne bra o twa awurade anim ebra wo ya komotene tini yo mengasa bra wo ya komotene nkwa na se oye holiness hu hia o kronkron ye abre bia hu hia na enkanka ne bra wo ye waitings o twa awurade anim o ko Nyankopɔn anim no sa amra ni hia pa sa amra ni difo azi akache Israel for na se mo ya fast ya mo botini mo den aye mo onwono enzendeka ene me bebre nu a mo akwa mu mo de boni sie na mo ka say mo te bra we mu no na mo akom chinjire mama matie mo ne ana da bi ni mo sa mo ka mo akom jina me hwe ne say mo bra mo ho asa ni nipa betena kama enwo bro aye mo ye sa mo ya sa na ma we nyina eka mo fast en ho de a ene mo ne betena wo so eni ade ba ko a mi tu honfo na ma hye ni nanu nkran say obi biara wutie mi biara no fast ya wo ye biara no ma ho ente na yen hwe
you want to say a commission why okay Jeremiah 14:11 to 12 wa na enso nto na ho kira ba Israel for ye omo ye commission ba mpanya mo pon say ade pa na mo ho mpanya na de ba na mo boni amutimu ni ntama mi ntie mo ye betimi abode pa ba mo mpanya awo awade adwuma ni ma bebre pa ehia ho mpanya ba se nya correct ya ye fast no ebe ye kwa Nyankopon asem no Israel for no bom mpaye se nsuo nto na aduane mmra na ahokyere aba wo mo so no wade nyimfiri wo mo so ade papa na Nyankopon so mo nya correct ene correct na wo nyini wo fast no eye kwa ene se e de boni bi si a ye betini aya convention ma ye tira aya akadompe ye tira beka dompe na so fast no enye hwe ma ye ene mevia no a ye ba se Nyankopon ate ye ne wo suru bia no ye convention a ye mo ni bebre se kronkron ye ebata ye fasen ho na tinya se Nyankopon ni munyam die wo negative reward ho akatua papa a Nyankopon ni betua obi oye fasen na fa kwa and if you getting say de obo ho mpaye a wo ye ho akomche no ebe ye busade de ama no na se wo ye de ati ni pa so de a ni pa hu de a akatua no asa de wo fese ni pa hu awie unya akatua bia bi mfiri Ewrade asemu ni enwe na enene won se mebre no a eka na mejibi se ebrene ba me ye kwa mi abobọ ne ma brenu aso ye nwie nso a amfo ne besa atoa so abrevia de awose ya akoma chene nso ejina bota papa bi so enye da fasten no ye soro ya na ye fasten reasons ye fasten tinya se bia wunye bia ni nti na wo ye fasten ana wo ye fasten se de bia wo betwe me ye fasten se de be me so ate da bi se ejina bota ye papa bi so ye be ko ba ye bu ni ehwe nkofo bi o me ye fasten no do no ano ni nyina ko jina abotan so na na de mi nwie ye hwe botan a de ye fasten ye fasten so de ba ye benya emuaye pa bi ye benya divine favor de ne fasten kwakura so ye be fasten kwa ndi onu ni awutie me na jana so pa it mean fasten for forgiveness ye fasten ye de pe boni fa free ye nka nyame asem no ewo 1 Kings chapter 21, 27, 29. Maminka wa krebi. Ahab on so ya komche e de pay mo buruhunu. O say na Ahab tin semi no. Oyunso an enta ade mu na ode ayituma ebu no. Ndi ebuada. No da oda nsu no ti adenden na Ewrade asamba Elia nche se. Ohun se Ahab abre ne ho ase manim. Izan so abre ne ho ase manim nti. Memfa bone no, memale so. Na ne ba bere so na me de bone ne beba Ewrade asem nie eni lu bi a itimi akomtene efa ese Nyankopon se won fa ye bone nche ye akomtene oye bone oye Kristo ni na bia mpam so beto akwa mu a ma Nyankopon wo se bone na ato na ye wo ye ndida na wonidi ana wonidi wo bere bi mu na wo de ye akomtene enti emra Elisha ekachire oyi Ahab waten no Ahab ha ene wo ye akomtene bom mpa ye Nyankopon ka so on se Ahab wa ba ne ho so manim ana me de wa ye ni ntino ne bone no ebeke no enti fasten itimi ye e de sere Ewrade ho bone fa free ana de sere you ka ba ye bono kura nso Jonah chapter 3 verse 5 on so ni we for so e ya komche sere Nyankopon ho bone fa free so mo ni di obia ni de nyina ye bom pa ya sere Nyankopon so mfa ye bone nche ni asa asa ya adwene eni sa wo ya komche sere Nyankopon ho bone fa free en ha ni bone bia so ni bone bi sie na wo ya fasten Nyankopon ntie o Nyankopon wo di bone bia wo ha ni bone bia wo abra bomu na ya komche Nyankopon wo ntie o enti ni we for no so eye mpaebo e de fasten sere Nyankopon wo se on fa won bone nche wo mo eni fasten bia wo ya enye se sorry ya na ye fasten kwa e wo se ejina bibi so fasten bia na se ejina botan papa bi so na e be ko ba bo ye nkofo bo mo ye fasten botan ho do a bo mu jina so so me de e be fasten for healing so ho e be timi so aye akomchene o ka Isaiah nkai Psalm 35:13 so ni me de David so kan 13 wo say na me de oyarea ni frayutuma na me di muada me bre me krase na me bompaye e ma no sane be gu nkukum David say ono so timi di ma yare mu o so oyarea so omo if they were sick so omo eyarea David ne bayare ye Nyankopon kan so be kunu no se Nyankopon kan so be kunu a David ya come to 7 days when he did then so anya yi Nyankopon akase ne ba na obekunu ntira the David say me say yare ba oye odima ye Kristo for betimi aya commission so e de asempa ba ma ayarefo ama na ye nti timi fasten e bompa ye ma enkonfo a wo yare akoni David asema wo kan no say yare ba
me the fasting any udima oka Bible no asana Bible no ka the yense no so nti e bit my comment ne e de asrem empaibo am ayarefo enyame asemwa ana your fasting for protection also divine protection say nyankopon e bit my comment na say nyankopon bambo say nyankopon bo ye ho bae so okay Ezra chapter 8:21 to 24 menka ga kire bi onyo so say ana me pai imuadadi e wa ahawas esuoso say bre ye kra say ye nyankopon ani ma hwe ho kwansen ne ama ye ne ye ma nkuma ene no manyina na eye mani wo se mebisa wo hene ho edom ene aponko so omwaye atamfo mo kwae mu efirese ye ka kire wo hene se ye nyankopon nsa wo won a wo no nyina so ma papa na ne tumi ni na bufu wo won a wagya no nyina ho 23 ho na edi abuada hwewe ye nyankopon nsem na otie ye onzafe wo se ye di abuada hwewe ye hwe onto mu eye akomchene so genka ye 8:21 hono de menka 8:31 ho pa ento so ye hwe wo se na bosomi a edi kai no da to so dumienu no etufiri ahawa asu ano se ye ko Jerusalem na nyankopon sa ewo ye nso no ye mfiri atamfo ene won a wote ekwan mu nyina nsem on se omusuro nti Ezra a time where there is many nyina commission for the for protection se ekwan esi etu ekoye kurum ekwan ye ko so esu ohu se ye baye nyankopon bo ye ho ban na wo hwe ye esu nti omudi abua ye nipa bi nhyɛ na omo ehwe emwa eni etimi ya commission so wutu kwai na atamse hu bi wo mu na wusuru a obo ogofuru player na wusuru a fa ya dikaya commission bo mpaye so obi a wutu kwai na ka usuru ka mu tran ne na ade bebre na nka nkwanhye bebre nu a fa ho suwo na bo mpaye ansa na wakɔ wɔse ye di abua na ehwe we ye nyankopɔn nsɛm ne yesuru sɛ nyankopɔn bo ye ho ban ɛwɔ ɛkwan so atamfo ene abonsamfo ne bebre ho na ye bo mpaye ya commission no nyankopɔn so tie ye enti etimi ya commission ede bo mpaye epe bambo nyankopɔn wo de commission epe bambo a nyankopɔn otie o ɛno nso nyankopɔn asemwa Daniel nso ya commission se ono nso beti ne ma biase for fasting for understanding obeti ne ma biase Daniel chapter 9:1-3 no o se o manani eba enwoma ne ho Daniel se o ka wasenna afi a obedi hini mu no mi Daniel mi ma mani me ba enwoma no mu influence do Awurade asem ba odifo Jeremia so se obema influence ya bioso awie Jerusalem amamfo no so na me di manim me kire Awurade Nyankopɔn se me di muwada ene yituma ne ene epe empaibo ne nkotosere oye pattern ne enhwe o genka Nyankopɔn asema Daniel se o manani ko Awurade nwoma no ho akristo me nso eni nko Nyankopɔn nwoma no ho enche wiase ne yema on Daniel se me manani ko Awurade nwoma no ho se mate ne me biase ne bompaye na me ya komche se Awurade na empire Daniel boy no no de se Nyankopɔn ne se Jerusalem konkon bia no Daniel amamfo no ana afi Jerusalem asumdue nso sa asumdue be Jerusalem ekuru na asumdue ni mu atamfo abefa no emra be na Awurade be so Jerusalem so da be pa na Awurade Jerusalem na Daniel amamfo ne konkon bia na aseye no on bompaye was spiritual things Daniel ni pa bia obompaye na oka Nyankopɔn asem no Daniel chapter 9 ya 16-17 Daniel so o mana koma ko Awurade so se konkon bia no se Nyankopɔn be sai ho yie ne yenhwe mami nkai 9:23 hono ne hwe empire bono boy ne mu aye baaye o se na 23 hono so onkoto se vitiansi mu no asem free baaye na mama me be meka kirew ebise wo do wasem se enti ti asem no ase ne hula ne hunu mu Daniel eya commission no na Gabriel fa Nyankopɔn so ma Gabriel ma ne baaye ka Daniel emna wo do ye fotu ho pe o se commission na se wo bom paye no a ene ete woni wo soro o se fa se na se pe ene ete woni wo soro na fi ma basse me me monya hunumu on ka fa se ne David wa amfa didie ene Bible ne mbebre no a do me kan ntine ma se kwa enya commission mu se emfa mu se Nyankopɔn se Awurade asem me kan ka me nti ase me se me tin san se mu yase Daniel ne hu si ho ni wo bom oya commission no ne mpa bo ahyase no a ene ete ne wo soro because Daniel wo ye correct na bra boye on the be a ade nyan so ya commission ne mu ayema ehia se hwe akwa mu yie na me gini se asam no donso na sa ohwe ohin yo fata de so a o ken kai 2 Chronicles 20-17 a unya ta ma ken kai 20-17 the whole na wono so ehu bai atam betwa mo hia eni betime ya commission se bi ebenya release
efiri bi atamfo nsem ani nsibi o mene na beko no ba atake no wo bompaye o pai mo le yesa Judafo nyina mo nyina mo mpaye ne nya komchen nse ruade no mo yesa no ehu ka wo mo no mo hwe Nyankopɔn anim no Nyankopɔn so ema emuaye ba ka kire mo se okon no enya mo ko a munya ma me na me ko ma mo onze bi me na se ehu mi ba ehu me na se suro bi ba mo me nya komchen ne mfa komchen nso mfra ruade na Judafo edidie ne do so ye so a ye problem be ka se bebre edane de Nyankopɔn bɔ ma ye se ye di nanso dume bia ne abre ye krase ne ye funa dampa de yesa na nkasa ehu hia ye eni ehu ba ye no opai mo ladie na opai mo ladie no nso no Awurade nso atie ye na Nyankopɔn nso ekoma wo mo de adume bia mo yemfa ye wonsuo se hu mi ba se so bi ba wakwa mu wontine ma bia se nya bi nkoyi a fa komchen ne mpaibɔ na wo yesa Awurade betie ye na wa ye busade nso ama ye asra so bo mpa ye hwe Nyankopɔn so tie wo mo ene bia na kwantu bi na yetuo ne bi na ye kɔ adwuma ne bia so Nyankopɔn nsa na timi aboa ye ni nyina mo emre bi Israelfo nso so ka ni nyina ko ka Nyankopɔn asam nso a Israelfo nso ebusia ko bi ba akɔno nso na mo nya ani Benyaminfo nya oham omo kwa no mo di nkugu pa no mo ya omo pai mo de ya akomsina atemufo 20 no omo ya akomsina no Nyankopɔn tie wo mo akomo ko ye no mo kodi nkonim ene se bi wona se ye ya mo me mfa fa sen so nka ho na enema nkoyi ya nyametimi aboa ye the same thing Esther so the same thing also ne die ko baaye ono so ya akomsina Paul no so ka chapter 14 23 nso a Paul ekokoro bia so mo sesa mpanimfo a mo di mu adade bɔ mpaye e do mo hye Awurade nsa die betime aya fast ne nkofo bia ahye Nyankopɔn nsa so menya divine favor no mo nya ho ɔde ne ato aso asafo no ɛwa Antiochia omo so ye fast bɔ mpaye ma nkonko kasaye Acts chapter 13 1-3 abehunu eni fast ye fast ne o se me bia no etimi gina ni papa bi so na ohe Nehemia no so o ka Nehemia chapter 1-4 so a Nehemia tes Jerusalem ekrona ahotre ekoso enema nkoyiye wo ho ekrona mu niam anya abasa na wo se wote na yiye endi wo bompaye aya kom se di krona hye Awurade nsa yeti wo man enema nkoyiye yeti krona enema nkoyiye e wa so enema nkoyiye a se ya de a ade bia ye wo ya bia no wo ye ho akom kyene ontine ni pewu ani edi ebu na ya kyerɛ sɛ ya in the moment abeya fast na kyerɛ sɛ ade bi nkoyiye ana open say bi open bambo bi ehu bi account so bi aba aware ni mo nsɛm ɔdɔɔso akom kyene ɔse na Nehemia sɛ me hu saa no me fa akom kyene na me bompaye na ɔbɔmpaye no na mo pon tie ye oyi na mi twato so den kan Esther chapter 4:17 to 15-17 and also aka the whole chapter 17 no emra Haman enya adwene so obese Judafo nyina no Mordecai asoma ko ohima Esther enche se so di abani o ohima ko ho hina mane na ohene emwaye na emra so makwa se obetini akọ ohene enche amre bia na enuru ne brez o de ko ohene enche but Esther ka kire o se ene de beye ne se munyo Judafo nyina nya komchen emwa me na me so me ma wan so be fasting ene se mo ya komchen mo de mo nya komchen me de ni kodidi ni mo so me ye bi na ka abaye bo no wo se wo ye saa no mo ya komchen na nsa awia ne na de mo ni die no wo ko wo hene nche na nka en namra kwan so bara onya okọ onya divan favor e ma Awurade bie kwa ma no na fi wo ko ye no Awurade boa e ma Judafo enka Haman be so se wo mu nyina eye kwa akomchen e boa eni akomchen timi nyama bebre no aye de America na se bara from fasten ehia bebre to say de America nyina ko jira se emre bia ma Nyankopɔn nte wone ma aduane mfiri ko ma aduane mtan mfiri ayam didi ma pebre bi so nya nwie e be hwe ne ma bebre emergency fasting no na mass fasting no enwo ya de suya ye next program no ye be hunu wo so endi ne me dia kom se ho asem no aba na wiye de America na se Yesu ba na o metwa fasting mo na mbre bia ba ya ko mani nyina bota papa be so anya so aduane ewuni ensi na wudie na emmo fasting ho da wuro nkyerɛ nkɔfo oyɛ fasting a normal life na o so da de wo ye no asa na ye pepepepe na emehwe fasting so ye mompaye wo ye fasting wonu anso nam gara saa wo mompaye ene so fasting na be ye kwa nyame boa ne wa wuti ni bia no
fasting na ye won te chire kosi a ye nyina ba exercise ba akọ ni ma tie fo nyina mo nche no so esipa tini nkosi ye be da bi esu no mo tie ya che nyina no eni mo nyina no so aye ba akọ afam na se nyankopon ni mo nyam na mi nja asem so ma ye we le radi Yesu din mu amen amen yo do for radi nshira o se waje bre na watie radi asem didi ye se dodo a ebusa de na eche o mo adwene no o monya anu yi se na nso na obi nso ti a onkoso antie na otwe se na yebeto aso na atimi aboa ebia no obi pese ofra apostle ni team na odi akwanchira na so ohwe bibi mu yi a yebetimi afre o mo 0244 505